akonfemetiko yɛde saa haban no ɛyɛ ahoɔden nuro saa haban koro na yɛde Etuo Aduro saa haban koro na yɛde Sikan Aduro yɛde haban ɛyɛ Ayera Aduro yɛde haban ɛyɛ Ntoko Aduro onim sɛ obi wɔ kra ne ho ɛnyɛ den oyɛ hufoɔ obi ehu woni mu amenkyere na Aduro baako yankɔpɛ akuma na ɔmpɛ enwokɔkɔ a yɛmfrem ɛnyɛ de ɔmo ayɛ enkwan aso ne so nwo ankasa na akuma no ɔmfa nto gyam onyi akuma na no dade no nto gyam na embene ndo ebene do a ɔmfa ade nsom nyi na ɔmfa kukuo anasa kora na ɔmfa nkyere so na ɔnhwie enwone ngu akuma ne so ohwie enwone gu akuma ne so a ebetene afa ho ayeden egu kukuo nim owie a onom saa enwo no o manenyo no ai momenta obenom saa de ni sei kim ne obenya akukuduro bi a anase ade bi bebo awura na wa hwe ya ono abe yese aha enko ho beto be ko hala anje ede negum kawa na ade ebiem negum na ade tuntum bi ene efe no moto mesi moto nyina ye wonuro bi wa udi a aboa bi poisonous emfa na no enka woni padua ene ye wa aduro bi wa udi a obi ntimi nto waduro ema ne nyeden emma yi ring ne baako say ring ne da wonsa no but ebia na wode no bibia anim but ring we sameye we amanfo dia menya bi ma obi ema ne ni hu adanse nkyere obi a obi so ma sa menya bi nyaden emma no ring we sameye ma na de to wonsa na okofro ka ana utu kwan akọ long journey na kwanhia wo kwan accident wo kwan ma ebeka a kyerɛw nti anytime bia obetu kwan a obehye kawa no wo wati sei okofro ka no na sa accident besi a ebo se miaw miaw ebehye wo be bena esese nti the yes coming so ofa de ne kasa gu so ye bibia we no de computer ni si so ana so de laptop ni si so ana de tare ne phone no de chatewa okacho so opewa untimi ndina udware wi a akata so asuo agisa another one year no asan adware because eno no me yes asemi na ne mawa ye de akokọ a yemfro ne da me nto o ba wa to fabra akokọ virgin a yemfro ne da efi akokọ ne ya tete sa haban ne ya yes asemi na no de awura ya yes ade ne ya hye alata asemi ne de alata asemi na nato ye ntwa akokọ ni tingu semina no so yenye ne ye be ma de ne nan asisi semina no so keke no wa start say o dome say nipa bia wode watu kwan akobeni nipa bia wode wakoja nsuo nipa bia wode wakoja bosom nipa bia wode wakoja malam empo wode wakoja sofo tumi bia wode wakoja na ama na wadwuma asai ana nipa bia bebo ne tirimu po say wode utu anamo akodi ubane no say de akokọ ne beye no nipa ne nya saa me say onka say ndi 4-5 minutes even sa akokọ ni gina semina no so no asensena ma ne humogya nyina awe akokọ ba wa Ayera free ne maami achi na ya che no ya won haban a ye de beka ho ne ya yede ye de agu kukuom na chi amana ba ye moto se ya onza akokọ bi Ayera free ne maami achi na wa yera wona ma na wosu me yesa de ne ma wie na se ye de gu kukuo ni na ye che ne moto eno no me de tete waso achi menya yesa de ne ma wie se kim se u tu kwan ana wo kọ baabi ana ate baabi na se fa ne se de kase edan na wa ha ni bebu a o bet obi ante because yete wo no sa akokọ bi ansu bet o bet se nkokọ osu wo sum gidigidi pa fiu na se baabi awo ne ye ana se o kọ baabi na bibi besi a bet se nkokọ osu wo sum fiu ana wonya ya sa de no so a esan se eboa mu anyina chinti etwa se ade na wadi no etwa se ebo ho ban eni kwan se atoroncham ade to enti ade bi ti se kwanhyiawuo atofuwo ene se obi besiaw aba be botuo se kan ne sa ne mane eni kwan se to wa abrabom tie always etwa se you free nsohwem mo akwa baji connective so na ya satna se yene the herbal prophet Apostle Dr. Obidishe aba mecha
There was what therefore. Bibi aboko. Ready to show ya time for bele. I said last week, you who no maybe cause social media, and I say a banner di home komo. Ebi binsi openly sa a man forecast ni ho. Galamsey site na man bi or buyer or mom to Togo bibi. Ahomachi wada hwa na akromfo nipa miensa ebowura ni fie na opie no mukrokuo tuo ne sekan. It's omobo ni tuo 8 times. Ai tuo na anko. Etwitwa ne sekan ya entwa. Omuhu sa no oden no. Ena omudwane ya police eche wo. Kasa ne nchire mu police fo no bebusa branch na ese etuo ne oma ewo ho no echire se omubo ni tuo ankofo ne di tum na ye kokan se wadi aduro ye ka se etuo ne Sikan Aduro ba se no ma bi se nsi amanfo se sa no ma ne ni ho enti ne aba ye bebusa ho asem se sa no ma na so se obi ba ana se obekire ana so bi ba se obeye sa no ma na ekwan da ho Erade nshira kana. Amefa kwanya we so na menchia watiefo ne wahwefo nyina. Emra GH kana TV so. Ahoban bo ho. Say sunsum say honam ahoban bo yeden. Na da bia metu nipa fo me ka kire se oni ma de ma nipa nyini che. Enye sika o. O kan Bible a osankafo sika na ya ade nyina yie. Et sika ma nipa nyini nche. Obi betima anya sika ne ade acha akronfo bekwa kobɔ ni tu akuna afa ni sika adwan. Obi betimi anya ajapade akronfo betima kokuna afa. Na wan say efie kura wuti no woni hwempo no yede wo kɔbosom so akokun sɛ wani manyam nti. Na emum ade ma nipa nyine che ɛyɛ ahoban bɔ. Ɛna nipa bi o wa ahoban bɔ bi anya sika. Ɔman ni ntie ne ye. Sika ɛmfa ahoban bɔ mma. Unya sika no nkyerɛ sɛ wanya ahoban bɔ. Gisa odi sika ekopa ahoban bɔ because usika nti na akɔpa ho de ahoban bɔ. But unim sɛ unya ahoban bɔ timi di sika ba. Ma me nkyerɛ mete ase. Fa ne sɛ hyɛbrem ne nkrabrem no. Ɛda wo hyɛbre so sɛ unya 25 years a. Etwa sɛ obi siawo na ɔboa wo na ɔdane wa abrabɔ ma bɛyɛ billionaire. Okay. Unya at the age of 22 years no onam na akohia akoromfo no mbo wutu okum ba cho shebre na bem adentia yakum okay etidie ntina ama shebre na amem die ebo wutu na entidie na eni hu nta ebo wutu wawu ma menka nyansa nto o man ni tirim nyame ono ane na bode Genesis chapter 1 verse 11 or say na Nyankopon ka say tio Bible na so say nanum asem ema nkwa Nyankopon ka say asase fifiri enwura infudie enhahan sade ni mu omumu bia su yeden etie tie Nyankopon amfre ahaban bia ka se omu fifia no bia pie Nyame kasa kire asase no say onfifi infudie ente asase na Nyame communicate e kire no ena asase ni produce because ahaban bia te say asamra Nyame frɛ no say omra wani suso enti ye fra ahaban bi a confirm etiko ahaban na ade white bi siso ayese no okay oti say yes won susu onfifi wani su ni ne ban so no ena obai tami awuso bai e ba cho we banche ahaban oti ya pe no so bai e ba cho we aya oti say ye kasa no so ye den e ba ade nkuruma nyina ha obi aba susuma sankrampan obi aye den e ba woni su ne ban so adentia obi adwuma oye nti no de bai ahaban bia yesu nsum adwuma bia no eye honam adwuma na enipa nsua de ba da bia meka tese apostle ti doctor bi de hye me kire wade tie ne ye Nyame abode bia ne dwumade ye miensa one the medicinal purpose enti abode na masase su nyina nim say even emoampo obi time de moasa yade a odanipa so a wanum hunura enko obi time de aboa den esa yade two the spiritual den
purpose and a 3 the traditional purpose. Ya ka the physical or the herbal purpose any say what they ahaban aduro amanipa say si ansan bi agu and I say when your diabetes when your stroke when your ulcer ahaban near the bedding ya be treat you. Okay, obi so face spiritual challenge or na to me bi na beda or da na mununtum ayeden ache no and your friend sleep paralysis so said na ache no obi so anama na ntentan bare no basa ya ahaban ene abode na ne de beden ebe kanipadua na boa eno nkwada nche me kan the traditional purpose intimi me kasa bia mpese obi anti ase ade na wo ye no te wo ho ase. The traditional purpose ne say ye nananom kwan so no nti bie Jeremiah chapter 6 verse 16 say eradi sie ni me ba cho say hwan sie ni eradi sie ni nti wan say anytime amemo akan quotation bia hwan ne kasa eradi mo say erade Ghana nyankopon Israel nyankopon say erade obi de hie mi nyankopon esie ni monko gina kwan so na monhwe o say hwe Bible mu ye monko gina akwan so na monhwe monko gina kwan so na monhwe na momisa tete atempon no na momisa tete atempon no de okwan pa no wo eti tete nimisa tete atempon na ye kwan pa na momfa so enti Bible say monko gina kwan ne so na monhwe mohwe wi a momisa tete atempon no de okwan pa no da de kwan pa no ya den eda na momfa so fato ho ma me ya wie enti me pesa me nkyerɛ sɛ kane tete ya nananom atempon kwan pa no so no saa kwan na na ye papa Awurade gitum kwan ben kane tete no na wo nana osɔre anopa wa hye dudu esi wo na ɔsa binom obetima konwuram ɔdɔ wa hu na aboa ten ana sɛ wɔwɔ aka no ohu ɔno so a poison nya no so adwuma adentia wa hye aduro sifia odware wa hye aduro ni bi sifia ɔyɛ den ɔnom ona natimi eden ona natimi ebo dufa no wa eden wa mene amene ye no wa nyini anya 120 years atwam no odete ase owo ntimi mfa no adentia dufa na wa mene no benim se de otie mi no wate ho mpanyin sem da ye wa haban woni ma haban na efra no aboma egu achi no mateda mo manfa bia ma ha saa haban no pese wunyini cha eya contact saa haban no wan say ade we na nipa ntia ase no we kana fashion trim sunsum nyuma no bia ne na kwan wonim so obi a okura sunsum pa owobofo pa betene bofo no nim ahaban obu a okura sunsum bia sunsum no ne dia ne say ye we ma me no asoma sunsum na me na kwaye but ye kan nature na nkasa ye ka abode na nkasa onim hu nim de okay but ye ne abode ne da sori owura me den wo so owura me ho hu e de na eguo ahaban ni mo ye de nubina ahama ene dijuma nti we no de me bisa ye nkoso e sa ahobambo ne etuo sesekan eno ye wo no e wo ho enti na me ka tell say sa ahobambo ne on different aspect ena na me ka say obi opese onyini che opa ahaban ba ko abeben na benyina cha aboma egu achi saa ahaban no ye wade a ye de beye na wa mmene yes obemmene omene a eno ano no ebra beso amu awu agi so office ade ni nyina pie ofia obi oben obi abetima ama na mmene wa onfe ya umuda ena onya ya saa ade no so a esan say ebua mu anyina chintetwa say sunsum na saa ade no okontrol na say ade na wadi no etwa say ebo ho ban eni kwan say atoroncham ade to enti ade bi ti say kwanhiawuo atofuwo ene say obi besiaw aba be botuo say kan say na manema eni kwan say to wa abrabom tie always etwa say you free nsohwem till say eno abe na dwuma wie na ayeden ebra ama kwan say kodadi yewo ahaban bi so a ye frɛ no akonfirmatiko
de make say ayi bi tua so white no ye de sa haban no eya ahoɔden nuro sa haban koro na ye de Etuo Aduro sa haban koro na ye de Sikan Aduro na the reason that empempi ara sa ne mane me pese me boss because Ghana nipa bi agimi woni de ntra o te say wo kan na ne ma me nkoye den me nkoye hwe anasa nipa na oka no we say nipa bi opa wadu ubone akote ba bi abopa so mo me den o me try wo hwe enu ntina sa ne mane ya me pese me kire but ubisa 2019 me pese me bo nipa ne din oye at that time na WHO say W2O say soja ni rank sa mo rank minimum panyin no wo Ghana ha ode ne nkora maako 4 eba me ha ono na kan 5 asojafo me ye ade ne ma wo 2019 me ye ma wo because at that time na entokwasi o mu krom gidigidi pa etuo totoɔ ne sekantwa da afia ne awura wa betwitwaw da wa ne awura wa betutuo na me yes ade ne mom to mo ene nipa mo ko gina ma akuro no na that 2019 de me ji me din na ya de na no kwa ye twa entwa ya to na enya den ento abasa eno bi be comment o TikTok say akwa ne mala ma hit jackpot enti ho ya won haban bebra ye de ye ahoɔden nuro ne akode a ebo ye ho ban na bibi say Ayera Aduro ho pa na utwa ba ne say dua we yesu ahoma ai we nyame dua yesi me fie hen fa ne say oba no say ye nipa wonim say ye nipa ba je onim an say dua wasan ho kra chia kra wan chia wo ko hwe me oba bom na obi ani wa onko besan ye ka aduro so ne den ye nkwati aduro mra no eno aduro bia ni ba bia say obi say me was spirit bia me body di bompa ye gu so ye betutu oboa ye nkwati aduro ne mra ne no ani ahan sa hahan ka ho a oboa enye no kore ye de ahaban eye Sikan Aduro ye de ahaban ye Etuo Aduro ye de ahaban eye Ayera Aduro ye de ahaban eye Ntokwa Aduro oni mi so obi okra ne ho enye den like oyehufuo obi ehun woni mu amenkere na aduro baako onim akuma de de paija no obi a wetie bibia nkopɛ akuma na ɔmpɛ enwokɔkwa a yɛmfrem enye de ɔmo ayɛ enkwan aso ne so nwo ankasa na akuma no ɔmfa nto gyam onyi akuma na no dade no nto gyam na embenendo ebenedo a ɔmfa ade nsomunyi na ɔmfa kukuo anasa kora na ɔde akyere kukuo ne so anasa kora ne so na ɔnhwie enwone ngu akuma ne so ohwie enwone gu akuma ne so a ebetene afa ho ayeden agu kukuo nim owie a onom saa enwono o manenyo no ai onom the moment a obenom saa de ani say kim ne obenya akukuduro bi a anasa ade bi bebo awura na wa hwe ya ono abe yese aha enko ho beto beko hara akukuduro aduro yemfa ne se ubehu obi na ohye kawa obu a wose na bo me ho ban je ede negum kawa na ade ebiem negum na ade tuntum bi na e fre no moto me shi moto nyina me wo moto a me de tete sa hwe me ho ansa matete me ho ya wa aduro bi wo ha udi a aboa bi a oye poisonous ntimi nkaw ebi ti se wowo ene ye wo aduro bi a udi a obi ntimi nto waduro e ma ne nyeden e ma we eye yi ring ne baako se ring ne da wonsa no but ebia na wo de no bibia anim but ring we sameye we amanfo de ya ena samenya obi ma menya bi ma obi e ma ne ni hu adanse nkyere obi a obi so ma samenya bi nya den e ma no ring we sameya ma na de to wonsa na okofro ka ana utu kwan akọ long journey na kwanhia wo kwan accident wo kwan ma ebe notice ebe ka akiro ena se wo mpani we so a
I say I am ring me the best to ba won sana me the best no metete so na me the ring na eden ahye nti anytime bia obetu kwan a obehye kawa no we sei okofro car no na sa accident besi a ebo say miaw miaw e be hyew ho be bena sese anase awosin bi begu ama all of a sudden feel ye panyi bia oti ade we na say onim fom bia nim say asema America no kore na America edu also amenya ne kawa ye kan say akukọ so ni makukọ ba akukọ ba wa yera free ni maami achi ye nim ne ma akukọ ba wa yera free ni maami achi na ya che no ye won haban a ye de beka ho na ya yere ye de agu kukuom na chi amana ba ye moto say ya onza akukọ bi a yera free ni maami achi na wa yera wo na mana wo su fiu yes me yes ade na ma wie na se ye de gu kukuo ni na ye che ne moto eno no me de tete waso achi menya yes ade na ma wie se kim se o tu kwan ana wo kọ baabi ana ate baabi na se fa ne se de kase edan na wa ha ni bebu a o bete obi ante because yete wo no sa akukọ bi ansu but o bete se nkukọ osu wo so gidigidi pa fiu na se baabi awo ne ye ana se o kọ baabi na bibi besi a bete se nkukọ osu wo so fiu ena sa ade na akukọ a wa yera free ne maami achi no ye de ne kawa ne ya pe adwura ahaban ne ya pe haban bi aka ho ne ya hye ne moto life a wo mu ye no ya kata so ne ya hye ne moto ye wi a me de bi betetew ne mama bi agu nsuom na me de oil bi afra na de adware eno so protection protection me ba haban bi din ya fra no bo magu achi na dabi a confirm tiko eda o be ba biem no ye mfa haban bibia ma eno nko aho ade ne ye be ba be abeye ye repe alata semina na ma kope sa a confirm tiko no ye nya sa a confirm tiko na ye repe ade bi di aka ho ne ya si first semina no the whole year ye dware ne 7 days pe in the 365 days no ye dware ne 7 days pe ena day na ube dware no e wasa won hye ne nti ye yes me na gu ade ni mu mawa anase ye yegu container mu ma metro date na aton da ube start ye dware no e bia na me start ne 1st January a wasa me dware from 1st to 7th ye nja bintum u dware wi a akata so asuo agis another one year no wan say dware because no me yes asem na ne mawa ye de akokọ a ye mfro ne da me nto o ba wa to fabra akukọ virgin a ye mfro ne da efi akukọ ne ya tete sa haban ne ya yes asem na no de awura ya yes ade ne ya hye alata seminem ne de alata semina na to ye ntwa akukọ ni tingu semina no so ye nya ne ye be ma de ne nan asisi semina no so keke no wa start say o dome say nipa bia wode watu kwan akọ beni nipa bia wode akọja nsuo nipa bia wade akọja bosom nipa bia wade akọja malam empo wade akọja sofo tumi bia yade akọja na ama na wadwuma asai ana nipa bia bebo ni tirimu po say wade utu anamo akọdi ubane no sade akokọ ne beye no nipa ne nya saa me say on kasa ndi for 5 minutes even sa akokọ ni gina semina no so no asensena ma ne humo je nyina awe Aduro yankwate so mara no ane ahahan so wo kwayem tie bogura kwayem ayenim de ye pa akire ya yes asem na ma wi aye dware no 7 times 7 days pe onya dware wi enu ano no gisa another year na no ena se wo ma me kora ekwaji be ye tumi okwaji sunsun bi ya du kwaji abosoma nipa no yes ade no acha na 7 days pe obewu na me fan se tese bia me hye me die e bia we ye me fe na me se me pese me de ye tese obi pese otu kwan na sa no ma no mi ametimi aye ni fie obetimi aye kwan bi sa aye sa me on say there bia me catch us say kan for Bible kan Proverbs chapter 3 verse 18 there is me there bia ma me nkyere ye huni o ade bia me ka bia no me pese wo te ase hwe nyansa me ntimi nkyere obi nyansa Proverbs chapter 3 verse 18 nyansa woni misa me
nyansa me ntimi nkyerɛ wo nyansa ho but metimi ama wo nimdeɛ wo nimdeɛ ntra okay James chapter 1 verse 5 o say eka mumu bi ni nyansa mumusa mani misa hwan erade enti wasa wagimi a fa gimi kwa hwe nyankopɔn no kra na me ka cho me nto sabi si wagimi a enti Solomon already bisa ansa dia na opeka na me nyama wase me pe nyansa because ono pe ho na ebisa nyansa eni sabi o wagimi a fa wugimi kwa hwe nyankopɔn ona ebetima ma nyansa na emom ye ka nimdia ne se minim se wo de banche ene aya ene akonfam ti kogu nsuo mposa na adidware a obi antimi Etuo Aduro eye nimdia metima akyerɛw okwa abekwa akoye den but mintimi nkyerɛw nyansa Proverbs 3:17 o se na akwan no ye akwan a efe na nasa nyina ye asundwe nasa nyina ye aha bibia beye bia de asundwe ye den nasa asa wonam so yeah eye nkwadua ma wona wo so nimu eye enkwa enti nyame akwan no usoma eye nkwadua enti na bode ode ye adwuma ema wo nkwa na inshira ne de okura mu na inshira ebeye de wakura mu afa ne tintimman Erade de nyansa na hye asase ase tio erade de nyansa na ehye asase ase nti abode asase no nyankopon di kan boden osoro ne asase enti die na di kan nyansa aha osoro ne de asase enti die na di kan osoro enti nyankopon de na ehye osoro nyansa ode nyansa kan bible ode ntiase aha de osoro tim ho aha to aso nenim de so na ebunu mu nsuo epae enti me bawo o se ode nyansa ne ntiase na me wansa na won kan bet me ame kan o se ode nyansa ene ntiase de osoro etim ho enti eye nyansa ene nyankopon de hyehyɛ osoro ena ode nimdeɛ ɛhyehyɛ asase nimdeɛ no ne abɔdeɛ enti na yɛsɛ yɛfrɛ bibi abɔdeɛ mu nimdipɛfoɔ atiase anante sɛ ɔmo ka science for yes because ɔpa abɔdeɛ mu nimdeɛ enti nyankopɔn de nimdeɛ oto aso ɔbɛka nyankopɔn de nimdeɛ na ɛsɛ de ɛhyehyɛ asase no enti nimdeɛ no mene onyina ate asase so enti minim sɛ ahabawe ene oil we sɛ me na ka kyerɛ me sɛ ahabawe ne oil we udware ananse ɔde yɛ ade a ebema sunsun bi abenwa nimdeɛ enti me kyerɛ sɛ kana yɛ wa haban bi wɔ nwuram yɛ fa no konfa no chipodua yɛ wa haban bi akonfirmati ko ne bi ne be awo anopa ne ekote ne yɛ de be ya ade ebi ne eti sɛ minim sɛ konfa no chipodua ene akonfirmati ko ne banchi ahaban ode oil we ka ho 6 flowers we eka ho na udware a sunsun bi bɛbɛn na medware ampa sunsun bi aba menene na ebobra menene na nam ne yɛkɔ ne yɛba mekyerɛw na so kɔyɛ a ɛbɛba ɛyɛ firi sɛ ɛyɛ nimdeɛ nti obi bɛda yɛ we ne wɔ no ani fie we simple one a metimi akyerɛw we iwu deɛ no ma me mfa nkyerɛ adeɛ we yɛ kawa sɛ we yɛ kawa okay obi ampe kawa maako 5 maako sen 5 direction na me tire no se kawa na nso 5 a enya adwuma okay odo uwi abehye ba nti no se wo hwe we mu no kawa sen na gum mienu nti miensa aka wen mache ama memma bi nti me ba na me soma no ba akoda ne nsa aha pe kawa 5 ebe cho ni made we e friend bregu aniwa ebi so friend cat eye ebi so friend akoko ani ebi friend okra ani we ye mpe we no pe na haban no pe no dodo na pe kukuo na fa na haban no egu kukuo ni bonnet sekashiri na fa gum we afa kawa 5 ni nyina yere egum na fa si eja so me ba cho uwi a ade we wo di si ja so a estati se musie no ba na hu sa aso na ada fa 6 flowers u tusu a fa kasa gum de opese enye bia ade bia ye January de opese enye bia nim so kwa kwa for guess nso be ya adwuma
I don't think I'm saying me any general. The upper saying ye be the answer wa kasa yeden. Egu aduro no so. Now they bomb pa yegum. Ejabo say emu asoja. Ebe eja no be di wom na akọ soro asa behim. Physical. Ebe akọ soro say na asa behim. Eno ano no. Eba cho echiwi a wa twen ama na adwo no ahwie ni nyina agu koram sei. Enti uyi bi a etwa say ka wa ne da na aduro nim. Mo. Say u be pia uyi ka wa ne ba ko a onsa ebekọ no ye nhye ka wa no we yanim ena ye nyini we yanim ti u be pia na wa hye no we wachi se wonam na nkwanhia ebeba ebekasa akire onipadua eda wonsa na sa woton ade ne ento a ye beto because we no na haban nti na me ka kire wo se ahaban na ye de ye nti wa se ye be start ne ma me bobo so afi na me kire ahaban na ye de ye aduro nom no eno a na ye de ye sunsum sem di dware eno a na ye de ye nanano matempon no enti se da wonsa obi se me ton ade ayento ye beto because e betwe dom de ayeden e de aba e da wonsa na se nkwanhia e ba e be kan kire e da wonsa obi ntime nto yare e ma na ma je ka that's it ye musa we ni emphasize ankomo we ensi momo a omo chat morofu yi eji o musikai se momo akwa ehumufu ye se omutime e ba ma moye nioma bi mo omo e mo mutime se ne omo me ye bi pa but me de na me ye me ma de bi am ye bi ele nki kosi favor me ye adwuma bi abi answer last ye interview me catch us me ha no sunsuma me de ye adwuma is beyond pastoral oba na etwa se me mompa ye mawa me bo ama etwa se me mfa aduhwa mo nkan wa me de be kan etwa se me nhye aduro ma nware a me sha ama etwa se me ma wonye mfa ye funu nto a ye de nyina ye de beto na etwa se ye mfa wonko abode ho se ye dua ho wonu se obu ane hawo no etwa se ye kokasa kire dua na ye de ade a ope ema no na ye yi hawo no de ma no ebi so ye se mfa ne nkonsuom na ye nkasa nkire nsuo no na nsuo ne nyi hawo ne mfiri no so atiase obu ane hawo no ba etwa se odi moja bi ye den eso asase no so na de pata ne kra na ye de obe ye ma no ti oba de etwa se ye ma no ye be ye ahaban ene abode ewo ho na ye de abode ye adwuma ne de Erade tumi ene Kristo adom ti ye bibia enti na se ahaban we metimi a kire we obi oyes scamming enti me nkasa bra me ho na me nyama me kira ma wa ye amu hu sa mpa ye adwuma obi oyes scamming we anytime ye ena ye frade bi efom wisa sa ne me ensa memo ahye no moto eno frɛ me a memo ahye no moto o hye no moto a na mamo apalata semina na ade afra oyo a yetimi de fra oyo so bienu we pe 6 flowers obepe we 3 mo ape we 3 na ade afra sa semina no udware semina ni wie bia no akotena computer echi udware semina ni wie bia no akotena computer echi ena onwa be rasta ene ade we okay ena ade na ye frɛ no mako entiantia dwane ye no ye wo moa bi nwoma ne nkasai bi a ye betoto mo mo ne eden na me de abe rasta na ka ho me no de me ana me ya ma na ma pe entwoma ene nwura kokko enti me ya de ni nyina awi a me de be fa entwoma me de ntwoma be fa ho me de oye we na be fra ntwoma no na me de afa ho me wi na me de ni nyina agu enwura kokko ni betade na me ye ne kese nyina be tisa ade we na ma ye ne kete na me de entoma kokko na fa no ma chechire na eshim anytime oba u pesa umfro bi nyiska kra no a ofa oil we na fa de ne to nsem eno na ya na ma ni ekwetini sabe mesim ye bibia bio obokwa ne ya ade ne ma ne hye ne bag into oba ho so obesire ska ntimi enkasa wo mfa ma no into ofa ade we kasa gusu wo fie bo odin gusu de ade we eka eno ano no de bi obi se bi ade be ma no into the yes coming so ofa ade ne kasa gusu ye bibia we no de computer ni siso anasa the laptop ni siso ana the tare ne phone no the chat wa o ka cho so opewa untimi ndina yate Africa quotation no 1 Samuel 30 verse number 7 1 Samuel chapter 30 verse 7 David ka kire osofo Ahimelech ba Abiata say tio
na David kachre Ahimelech ba Ebiata se inti Ahimelech na ne ba ne Ebiata o kachre Ebiata se yeden fa asofotade no brem na abra waje we kan Bible na Abiata de asofotade no bre David na Ebiata de asofotade bre David na David bi say Awurade say tio o sha atade ni wiye no wani kan ko bi say Awurade o because when bi say Awurade kon wan kan wo beko enti story no na me impress o be start amanawa enie David akọ ekun enti fa nsa wo tiwe we sojani ena ye sentokwa esiwa ayi swame roundabout o kwa me beto sojani umfa tuo befa onfa sekan befa on sese wo ho bezese so ba sese akodi nyina enti wa sese wo sojani akọ swame o kokko ntokwa ukoduru ye ne ye sentokwa ne ye nyama wo nko saa ne ye ka kire David o mo ka kire David say wo de ye nimo sa wutimi gina na so otimi kum nipa 1000 but wutimi de ede ku nipa 10000 yesere ukọ na etena otese ye ne Israel nya ntokwa wa be se atwa ho ayeden akunya nti kọ na mo pam David but Bible say abra David kọ ya oba na natamfo asinachi abefa na japade anyina afa na yere ne maka ho de yeden e de kọ eno na ma ne ka kire Ahimelech ba Ebiata se fa asofotade ne yeden eti obi o be start kan bi o beti ase eti wo so dwani na wakọ ntokwa o ba no wo be duru ye na entokwa abna say operation bi abekọ so ofie no enka sa wa hyehyɛ ho dada ada na nto aso nkɔko na ada nti na ope atade foforo asan hyɛ gu asoja atade ne so ada nti na ope atade foforo asan hyɛ gu na atade so David ehunu say ya wa atade bi a ɛyɛ asɔfotade saa asɔfotade na meka na me kyerɛ asɔfo na ɔmo mpɛsɛ meka no kra kyerɛ ɔmo ntimi ya me nka ya wa atade bi a wo yɛ sɔfo a esunsum nipa na wɔsɛ yɛ saa atade ne so adwuma na ɔde amam adema wa saa atade ne hyɛw ne etutu ani kwan sɛ eba saa atade ne hyɛw ne etwa aseka ani kwan sɛ etwa saa atade ne hyɛw ne yɛ den yɛ de ade bi eku nipa kanwa ani kwan sɛ yɛ den anase etutu Etuo Aduro ani kwan sɛ yɛ den ɛno ne yɛ fɛ na asɔfotade but ono no nso ono na wo so ye nyame difo anyame tumi tene so no onse konfo na wono no ewe bese prugu ne ho twa nkokọ mogyae eye no tantantan ono no sha atade keke etimi ko bedwam ne atutuo enko but so fu se suit abota ne atutuo na ne mu ayeden abie adentia onse so fotade ye wa so fotade ene wa so fotade ene maka intasma to wiase o me say adenti na atade na se konfo no ede na wom hwinim opamu ntwitwa hwinim but odinuro ena ya atade ne ho adwuma ena soki na oye ne magu so nti atade ne se na no matter duru abeto ebeden no matter se kan ya betwa gise owro sa atade no but konfo no mom se batakadi begina bedwama ya tuni tu a enko the same batakali nko akoto obi ya tutu ofama na aba enti die na wo sa konfo ne die ni oye so adwuma mo eno ano no mawie ebusuan ha ne de ahobambo no anase se enipa bebo ne ho ban afiri esan mu nkomo no ebesi yakra